Right, ɛna kɔyɛ Wukuada na aka sima no bɛyɛ 4 na 7 aboa yi, yɛnkɔ classroom ɛ na yɛnkɔ sua adeɛ. Sɛdeɛ yɛka no nie. Sɛdeɛ yɛka no nie. Sɛdeɛ yɛka no nie. Boase. CJ. Ɛte sɛn? Me ho yɛ. Father's Day no yɛde awie. Ɛhɛn nti no korakora no. Aka deɛ aka. Oh, sɛ yɛdi Father's Day no awie na sɛ CJ wobɛma me sima baako a, menna End Point Homeopathic Clinic ase, aseda soronko. Memenda a ɛtwaa mu, mmarima bɛyɛ te sɛ ahanum ɛkɔ kɔhwɛɛ wɔn prostate situation, ɛhwɛɛ wɔn apɔmuden ahorow aka ne adeɛ. Me ara mekɔɔ bi. Nokwasɛm nie, ɛɛ, nkyɛree mu no koraa na ɛyɛ, ɛkyɛe kakra, nanso wotumi hu sɛ yɛnya nkitaho bebree diiɛ. Ɛne mefa ha sɛdeɛ ɛka no nie, mefa ha sɛdeɛ ɛka no. Mekyɛn Maradona, me, me autograph Wogye fans, wogye fans. Nti no, ne nyinaa yɛ, yɛda Endpoint fo ase papaapa, da adɔfo ahorow ahorow a yɛhyia wɔn nyinaa wura. Wɔn nkɔso ne yɛn nni twaka a ɛyɛ fɛ saa, na yɛde suasua na yɛkɔ yɛn anim. Yɛda wo ase papaapa. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Dr. Edu Boateng. Boas. CJ. Ɛnɛ dɛn ne yɛsua? Sɛdeɛ yɛde yɛaka sɛ yɛbɛboa na yɛakyerɛ amanfoɔ na agya nimdeɛ yi soso agya wɔn wɔ bia na wɔn de bi abɛdom yɛn yi. Obi frɛɛ me na ɔrebisa nsɛmfua bi. Nea edi kan na wase kɔmputa, ɔpɛ sɛ yɛkyerɛ no Akan kasa mu sɛdeɛ yɛka no ankasa. Kɔmputa yɛ kɔmputa. Esiane sɛ aduane a wokɔ wo maame gyaade anaasɛ mukaase a ebi nni hɔ no, wonto no din. Firi sɛ wo maame woo wo ara bɛpem nnɛ yi a wadi mfeɛ 30 ne akyire yi, na sɛ saa aduane no ebi nni wo maame gyaade a, anaasɛ ne mukaase a, na wonni ne din. Mfomsoɔ biara nni hɔ sɛ saa aduane no bi nni hɔ. Ɛsiane sɛ aduane bi nso wɔ wo maame mukaase hɔ a, ɛnni ɔfoforɔ nso so hɔ. Kɔmputa no, yɛanyɛ no ha. Mensuro atoro a, kɔmputa hyɛ ase firi Western world, ebia America anaasɛ Western Europe. Enti yɛfrɛ no kɔmputa. Laptop, yɛfrɛ no laptop. Akyire yi sɛ obi de words mmienu, mmiɛnsa, nnan anaasɛ du to ne din a, ɛyɛ descriptive. Ɔse sukyerɛma adakaa ɛyɛ fridge, sukyerɛma yɛ ice blocks anaasɛ ice, adakaa yɛ box. Ɛyɛ descriptive. Ɛno ɛno ba a yɛnni ho asɛm biara na mmom no computer yɛ computer. Megye di sɛ woate sɛ yɛse Google, Google, Google. Google no ara mu koraa po no yɛ goggles a yɛahyɛ yi. Ɛna obi reka no n'ano fom yɛ na ɛkɔyɛ. Nti no, names evolve. Na mmom sɛ din no nya mma mmɛduru hɔ yɛ a, yɛn, woka computer obi ate aseɛ. Laptop yɛ computer ketewa a ɛsi pono so. Anaasɛ wotumi de si wo serɛ so ma ɛyɛ yie. You know, that kind Ɛsɛ of tablet a obi sɛ so ɛno nso saa ara na yɛbɛfrɛ no. Me deɛ tablet na mɛfrɛ no. Sɛnea kwashiorkor nso so, Englishfoɔ no frɛ no kwashiorkor, Americans, Australians ne Singaporeans no nyinaa frɛ no kwashiorkor no, ɛsiane sɛ ɛyɛ Ga deɛ nanso ɛno yɛ abɔ awura English language mu no, saa ara na laptop nso so mɛtumi aka a mɛka. CJ, kakra yɛyɛ na ɛda a yɛbɛsan ahyia bio mu no, yɛbɛhwɛ kenke a yɛdi, yɛsɛ hyetɔ, yɛwɔ nkyerɛaseɛ bi ankasa ankasa wɔ hɔ. Hyetɔ an hyetɔ a yɛnim yɛ. Na na kɔmi nso so ɛ. Ɛne nyinaa yɛbɛhyɛ da ɛberɛ a yɛbɛsan ahyia no. Kɔmi nkoa deɛ meɛ nka na sɛ ɛberɛ no tia yɛn na da foforɔ yɛba bɛtoa so. CJ, wonim kɔmi ase? Daabi. Nea odi nkan de corn mill ɛbaa Ghana ha, ɛbɛpuee wɔ Nkran. Ɛbɛpuee wɔ Nkran na ne yɛfrɛ no oblite. Me ya oblite corn mill ɛɛ no. Mekɔ oblite corn mill no so akɔyɛ amaburo. Kan na yɛyɛ yɛyɛ amaburo no wɔ bɔɔ so na afidie aba nti afei yɛde kɔ. Na corn mill corn mill no kɔmi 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 afei ɛbɛyɛ oblite din baako nti oblite din ɛnɛ abusua no nyinaa yɛfrɛ wɔn oblite kɔmi oblite kɔmi oblite kɔmi ɛyɛ corn mill o. Oh! Oblite corn mill mi yɛ oblite corn mill ɛɛ no ɛna abɛyɛ oblite kɔmi. I see. Edi edin evolve, edin perversion ba mu anaasɛ nkurɔfoɔ sɛe no na kwan bi so ɛno asan bɛyɛ din foforɔ. Ɛyɛ corn mill. Nkra Wow. Nkranfoɔ original din bi ani hɔ a ɛyɛ kɔmi. Corn mill. Corn mill. Sɛ wo deɛ yɛbɛpɛgya yɛ mu na da foforɔ yɛ aba. Da foforɔ yɛba. Nti wo deɛ hyetɔ no yɛba bɛka ho asɛm. Bɛte aseɛ sɛdeɛ yɛka no nie. Sɛdeɛ yɛka no nie.